Anam ansa nyina te say that no ba wo ye no enye ne nkra bia wo ana odi wo ye ni nyina ya Ajagurajah ye niam bi a me pese me ma na ti ase say owo tumi a oni tumi nche me enti o say kwam despatch niam bi won mo a entwa yie for ya mama kwaba na ya mama tena se mfa mre Nyansapo kasa mfonyi so Nyansapo no agye se sane no badwemba ekwa so ewa hanom video anom samore a menya menua bema tenten tuntum fefe kama a wote mensa bonkum so a ye ne no ebedi enkomo ebi a wo de ewunim no but me ne wo mo maka de ye pese ehunu yie pa tie enko ne enkoma na kwaba na afe ye nhyɛ nkoma na se menua bema adam ma kwaba be Nyansapo me so na ho te sei Erade adom ho ye pa na ho so na me adom na na mo adom me ho ye pa na odi ne say bidin ya spiritual father edi obi adi ni me spiritual father ma me wata PSA okay na say ne spiritual father na ebedi nkomo spiritual father ma me wata PSA no kire mu kakra e kire say Ghana ha de wo ye sofo wo ye konfo answer betimi akoma me wata onje say wo simi so e wo sunsun mu oh okay na say wo ye obi a wonim fom yi yes me your spiritual mind aha ti answer na obetimi wo ye sofo anase wo ye malam na say wo ye dunsina sa betimi akoma me wata onje say wo simi so ansa na wotimi akọ bi say me na me ma me wata PSA asem ni modu wo de na eye konfo anase me konfo me bosonfo me ye malam me ye dunsini me ye herbalist ni ye adwuma nyina bi food bank ayo utility player yeah beside court leader all court leader yeah me all court leader Lord of Hope yes mo wan ye Kumasi on ference so dey to oh there be adwuma wo ye dey dey wo fele so wo dey adwuma wo ye udi sia na ase dey no ni kwa so do adwuma wo ye esie ebia no bi kura hia mo no betima baba kase bia opemoa afri saade ni mu efi say okot no ye boa nipa so ati ase ye boa nipa obi wo haw se bia like say obi ade so bi so no anase promise and fail and obi person wo di yie so ati ase ene Ghana ha wo person wo di yie a metima ka say Ghana skafo nyina obi a join okot 100% si ye chemu about 50% join okot so ati ana nipa bia wo to on my ye check Ghana no ma be 50% join okot empanyimfo no na wo kan na say empanyimfo say oni sika untimi join okot oh san mom oh yes oni sika untimi join okot but nya bibia nso na esika so ati ase bibia na esika ha nti de enko mo nso brepa mi ye beko wane de ye duru ho awie nti ye duru ande wo say ye wie ho adwuma no na ye kọ eho eti u feel proud ayi wa ho asa wo di to just o ye okot master yes ema ho a ema ni ji say adwuma me ye na bi obi wo mwa no bi anase obi hia mwa so pese oba ebe pe mwa free madwuma me ye wa why not say mintimi mwa no na why not say madwuma tuja bibia nsi kwan ewo ho sort ya say obi pe mmoasa waka ne say obi pe mmoasa wo fan no behu mimi Kumasi mampontia asenua ho na me kira kwan wo ho na mtimi minim say Ghana had and the whole way there omo munnim ye be 20% sort ya say ho na me di me dwuma aha eti ye ni aye nimu no ye si won my bed na abu o si mampo ofro mampontin ka so be si wa senua gas o market ho no abon se me billboard kase esi ho busa ana taxi fo bi jina o busa o say o spiritual father akra ofro kra do beko yeah mitimi fie me nten kwanchen yeah abia na yes spiritual father me sheda na me gina so kakra se ye behu ni yie pa spiritual father na eni ne di nkomo yi na nsan yenya yenim Charles Kojo Fosu abrabo obebo ye wo wu ya wo jakọ ho no asebe agwasa aboa ntakrabo amframa afa am yehu ne to hankra ni wu achi no nsam a eyi piepie nya asem ketra na yenya mfonyini bi hwei ne yeti ne ehu say spiritual father say ekoye sunsun mu asem sunsun mu ntokwa jase wo mo chechire na se wo chechire no mu sane won mu sane no ono so chechire na eno no ede ade a kire sei enti ya kire hayi ye de fa ono ne ya bisa no numbe ya nkasa no oye okot no ka ho ana enti won mu si wo mu ide ye behu de ego so se nanim a ye gu ni veil sa ayefro eno na ye de lazy kata nanim no ekuo bi a wodwonte na ko ba asa no ni nyina no ene yenya na wa ye bebisa no mu yie na wache na wo se
Akwanya spiritual akwanya we so na mache maame sewa Lumba'S akwanya sewa na sewa ya ona meka na asemi baby obi on kana koma ntuniem na nkunindie ne dia ade bia ye wo dia bia na ye wo dia so what you say na nananom samafo kra no koma no ti won kana koma ntuniem de ekoso ne nyina ye Ajagurajah ye niema bi a me pese me ma na ti ase se owo tumi a oni tumi nche me ana se ye che me tumi mu 1000 a Ajagurajah wonya baako enti niema a o ye no onye very careful that the Lumba'S ni wo no papa no efi owo no ni wo no musie no ni fie ho ni fie no musie no anna papa no ankasa ewo ekwan a ofa so wuye but papa some person was solid but mo man kwa man nsole minim yes o person was solid but mo man kwa man nsole but me che mo say o mo chechira ye besane e say odobro ni se siam ka say odobro ni kwa fie ontimi ntina ho oh yes ontimi ntina ho ontimi ntina fie ho efi say niam a ekoso ofie on say papa wo ani se me wani bi nanka wo hunu niam a ekoso anase niam a odobro ni mu eye ni fie wa they say akofa Ajagurajah and yes and Ajagurajah my first akwanya we so medical tin one first one so wan hwe ya me brenase na se metwase a Ajagurajah eka omo a wo mo eye osi akwan so mo pese Lumba'S be sori no aye de opeso ye se Lumba'S wuo no enye ne nkrabia wuo so tia se Lumba'S wuo no enye ne nkrabia wuo enti anipa bi obewu a enye ne nkrabia wuo no ese se wo frɛ no na wo hunu nipa no ekwan efa so odi wuye sa kwan no ye nam so epese ye ama Lumba'S esole no kasa but ye bia no a na omo so no pese ye omo chechira ye chechire no na omo so esane ye chechire no na omo so sane but nye sa kwan no so enti na me fa sa kwanya so ati Ajagurajah won say onim de me ye wurasunsun onim nipa ameye siaka nipa ameye onim ye wurasunsun onim nipa ameye enti me fa kwanya so ati no won say de oye no pa wonjai fi say that Lumba'S yempo ekwanko fa so wuye no be kasa na se utumi no echen Ajagurajah ene wo mo a wo chechira wo mu sane a wo mo chechira ene adai na wo mfa mu nka mo so na anya no be ma me nka bibi nkyira wo ade bia ho ye firi ba ko ansa ne akomienu so ati ase firi ba ko ekomienu no nti wo firi ba ko akomienu fiti preko pe na nka se bia wakọ nti ko eno a no wo de ba force ye bibi no ye nya ne sa wo ka wo sunsum na wo ka na se nipa no tumi no wa ampre a afa na se wo bibi na se wo ya what take you washing so what you say enti nye je say mi omu wo tumi che mi tumi a me wo no Ajagurajah chem 1000 woni bi ye chem 1000 woni bi me ba su Ajagurajah me ba na Ajagurajah o maye me ya komaduma na sa sunsum aduma na Ajagurajah o maye sabre no odini papa echi onu Ajagurajah me chidi ba no ni ne classmate no ni we school e wa bed me ya aduma we fancy almost 20 years ni so what you say and the dia me meje ya ne tumi a me kuta me no kuta bi pacho what them chera say it is all question for bia yanko betu bisame okay it is say what me hu say Lumba'S person sorry e dia no person obeye nti person sorry te see no ye pese ye hu kwankora ofa e kwan be no fa so a owu ye e ne nkra bia wu ana say obi na ku no eno ne ye hwehwe na eno no ya no physical na say we pay ya ye working in spiritual so what you say fi say obi wa na say like say ni bibi wu na say won ti ase kra na ye timi frɛ nipa na kra so what you saman e ma saman be ka say e ye kwan say ne fa so a me wu ya me nkra bia wu enya me nkra bia wu ni person ne ye me say e wo ho eno no say that Lumba'S wu no eno ni ade ate say ne ye hwehwe e fi say wo kokot kra na court no ye be diama so what you say e fa binom na nka ade ya wo dia no ikedi bonkum na agie mitu osesi am kasa fo ekuta mi sa me de ma we sesi am de bonkum na de ma no fi say me dia me gitum say me dia but say nipa na de ma me onti fa bonkum fa ma me fi say nya ne dia me na me dia say odi me di nifa na de bonkum na de ma but o de ma me a e say odi nifa na de ma fi say nya wo dia wo dia de betimi bonkum ade ama me say ma kola to we na say me suma no a de me pe na me ka kire wo so what you say enti that Lumba'S wo no de omo pa omo mpo asa se hwehwem ye hu kwankora ofa so wuye se na mo pese mo pagya no na mo nyane no na mo bisa nsem no no a eto nanum tu echi ma ema no ada na ne mo mfa sunsum kwa so na mo ni nkomo e wo kwan foforo se sunsum kwa so no de sese ye but ye pese amansan nyina hu ana amansan nyina ti se that Lumba'S wo wuye no enye ne nkra bia wuo ana odi wuye oh okay se no de mo pese obi ehun se papa ne nkra bia wuo no odi wuye enye ne pe de branso ye se anka wo wuo
so what you sent is the question ubusa say na identity yam fa sunsun mayo embusa no ya busa no no me yatase say nya nkra bia nti say nya nkra bia wodi a ase say ye ma amansa nyina hu fi say yase ba ko hu odansefo no wan so what you say nti say ye ko hu ne say ye ka nya de to beja di but ono ankasa mu ema bibisi efie ho na omo mu wuye no omo enam so ema ne wuye no so mo take action a ho ne be hu say omo betu mo no tuo omo kasa ampa ye the person and I'm quite certain my dad Lumba we wouldn't say you might say that Lumba yes crano wa mama so be wa na say the pani particular ye man sama kom esi wo na kwa ni pan fast wo ye no omo odi para beka ka you might say ni nyina na o mama na ama so what if say no ma chechire so mo ma ne man but sabre no na me say adwuma nya meto manim entina me ni bibia me ye fa ho but right now na adwuma beto manim ni de wo chechire a ye besa me Emma, me and Kasabi godfather, Beni, when you 135 years. Emma, only Pabi Muko. A Yabusa for Nankasabi no more or double inside, you know. I come you, my spiritual, my godfather, no. But no Munim say, Papa, my godfather. So, just no Munim say, Papa, my godfather, Emma Muko, Jomuya Biano. I am aware, minim Diacoso. Jomuya Bia, minim Diacoso. But in your shady, I say, quiet, say, a quiet fast woo, you know. You see a man and saying, say, a question is constant that number fast woo ye. Now, yeah, particular to idea. Maybe I'm 20 years, medium number a fast woo ye. But in Yemen, my baby, you per se on one cassa summon, a ye be more beyond who say, BBC, and what we say yes. A honor, a Ajagurajah, so I not any comfort as for me. I imagine say, but Omoboa, and in Guasan the back. Okay, Assembly. Sir, Odia can say, what do you prefer? No crowd won't me entnem. I don't know who. Unim, I'm a spiritual mind. Okay. And I'm in the fear 24/7. Me jam me TSC and the people who nim said, me some and I'm soon. So what I say, and it's so Tinia said, conform mal, I'm soft or dying, and you know. I'll be a spirit and the spirit you didn't call. It's on that want to be nephew. Me say, me na me can me kasi me say me busa am a spiritual man in the America. Say me so double want me tena fi ho. Enti wa start enam eye niema. E bi na me kasa e bi ko pie me godfather ho no. Na ye say awrani nim hu bia na. Ye de ye ntimi nkasa we nim hu bi ye say pra. E betin kankan. So what you say? Enti ne pese ye mama nsan nyina hu. Ye ko te say ye ko ne abeka. And the people on my case for evidence blah. So what is but BBC dia in spiritual BBC ya who work BBC dia. I wanna see ya work here no so I imagine say omo no man nim guase no MPA but and na me fa konya so ati Ajagurajah warning. Said the oye no opa wonyan na mua no. Lumba funu na da ho no. Heroes Park. Ma me ka sam kire o. Say wan kasa say uko obi an ka be hu say Lumba funu anya say na say nya no funu. Me dia ehisam ntina ya metan. The course will court no any dear bush and penny intino. May man say, me enquire a year from Bizarre. One one cat particular not one, or nim the oye. I was a penny and Casano, nim the oye, and I was a penny and Casano. Oh, nim your back on what to say. What yet my Timo friend say? I could have been bomber. For su. One say, on one Casano, a much children adwene and a much children. And the way be no nim the oye. The oye be no nim the oye. A fair natin and so. Kobenya say kwani ni no akabo but enye ye. What ya kwasi abren poma. Akabo but enye ye. Na what me gina wa wo de hye no. Want wa kasa wo huni ni say ya oboa. Lumba nya ni funu no me batu wo no. Nya ni funu me say Lumba nya ni funu me batu wo no. Salumba funu kom ni Lumba funu batu wa anka bi disi wo ho. Wonderful. Yes. Ka wo di Lumba funu batu wa anka bi disi ye. Lumba were part of all court group biana. Oh yeah. Yeah, ewia so sika fo mo wia sin nyina obi enu no betu aka cho say on join work court. Eska fo nyina. Yes, I will tell the truth. Who percent football your footballers be bia aduma bia wo ye bia no obu onu a otimi ka say me dem pe say me nya din keke. So what you say? Court group no ba ye won this one this one. The opposite wo ye bia, the opposite eyama obia no. Obi ton banche score to otimi dwone. So what you say? Ubonso bi ton mu that time be adua nipa twogu na bia ne so. Ubadwene won ti ase. E wo ba bi afire. O ba bi afire aba.
enti sɛ wopɛ sɛ wodi yie ana obi wɔ no ɔba sɛ mepɛ sɛ nana mepɛ sɛ me de me gidin kɛkɛ ana mepɛ sɛ meyɛ business bi mepɛ sɛ meyɛ business nti sɛ business no na ɔde bɛyɛ kɛ but na ɔba bi efiri ne sika ɛɛba so what you say obi no hɔ Ghana ha no mu a ɔyɛ panyini bi a odi mu a ɔsɛ ɔndwane wɔ court me na meka ka kyene pa kɔ sɛ ɔsɛ ɔndwane wɔ court me sɛ ɔboa 90% adwane wɔ court na nti wo sɛ ɔtena wo so te wɔn asɛ ɔnkɔbɔ ho ba ya sɛ ɛwɔ awasɛm ana wɔ court ne kɔdwane a yɛn dwane udwane a yɛwɔ obiara de ɔba obi wɔ ti mɛdwane a ɔsɛ yɛwɔ na mamrɛ hɔ obi wɔ so ɔbɛdwane a ɔsɛ me de mepɛ sɛ me de me bɛɛ magye so what you say eti abasa no a wawoda enye yie obi wɔ hɔ nso ɔsɛ mepɛ sɛ ɔba nso ɔsɛ mepɛ sɛ me mɛwo wawoda enye yie ani yɛ obi wɔ hɔ nso a yɛtimi kyerɛ sɛ ɔsɛ wɔn de mepɛ sɛ me da bia me ne bɔdamfo da so what you say du bo so bi nya sika kwa yɛ obi wɔ hɔ no ma ɔno nso so tam bia na ɔgye sɛ ɔba wɔkyima oni ni hia yɛ oni di so obi a ɛpɛ ano ɔba ɔkyerɛ obi wɔ hɔ no ɔba ɔsɛ deɛ mepɛ sɛ 3 years anaasɛ 5 years bia mede ka nya asrɛ nti nipa ɔte mu no wuo nipa na ɔte mu wuo ɛwɔ ndidi so ɛne obi wɔ nso ɛyɛ 10 years 10 years no ɔne obɛtwa atoɔ sɛ 10 years mepɛ sɛ 10 years no so a mekalia ɛba wieɛ tubo nso obi wɔ no ɔbɛgye din paa 15 years 20 years na wɔba fam to bia wɔ ne deɛ a ɔba ɔjoin tita de Lumba'S deɛ ɛnyɛ ha na mede ne nsɛm ɛbɛtu dwa eti ye wo ka deɛ na ɛsɛ na ɛnyɛ wɔn na da wo nti na wɔn hyɛ da ɛde nkata nimu kata na nimu no da de Lumba'S ho so obi awu a ojoin group bi a obi awu a ya wɔn hyehyɛ a wobɛyɛ wobɛyɛ well ɛde ato wɔ sɛ ana wobɛyi abusuani ana o close friend power ben wo na ba bɛgyina hɔ sɛ enipa suma sɛ emra na group no bɛdwan emra sɛ na wɔn instruction sɛ na wɔn ho ebi awuwu a sɛ group no bia betwa ho hyia ɛbɛyɛ amammerɛ ɛsɛ fata yɛ de mawo ansa ade obi wɔn so a yɛtimi ka sɛ owu a yɛ baba bɛfa efunu no na yɛ apɛ efunu foforo ɛde ato wɔ sɛ ɛwɔ no a but yɛmfa ɔno ama mɛto wɔ so ate ase enti obiara ne nidi soɔ obiara wɔ ne nidi soɔ so on ha nti saa na da de Lumba'S no le chafa no etie that's ono no de ne say me ni wono ma mamfa me mu meto ya mfa bibi foforo meto nche say me ya yes but efunu no ankasa no mu no de ba bia wona de wo ono da de Lumba'S funu no ankasa de aha ya kwan ho yes aha ya kwan ho nti asem bi wono ani kwa asem meka ade na abusua panyini agye ya ntima a wogina mu eye de wo ye na abusua panyini se wono to wei sɛ ayi koda yɛ nyina wate ne din biem onti ne din biem fi sɛ wɔno da abusuapanya nya Lumba'S anka ɔbɛyɛ da yɛate ne din sɛ si a meka sɛ abusuapanya nankasa no baabi ɔno ankasa wɔgyina no kɔnim baabi wɔgyina ana ɛyɛ sika ɛne brɛ ɛna abusuapanya no sika nom de dada no fi sɛ moyɛ madwo sɛ abusuapanya sɛ ɔmo sɛ nsa bi hyɛ aseɛ nyɛ sɛ nsa bi ɛnhyɛ aseɛ nsa kɛseɛ bi hyɛ aseɛ but yɛdeɛ yɛnim but yɛmfa nto dwa ansa kase na ye kase no e hyase ye but ye fan to dwa but to say come despite why ade bi wanya ade yes ade de na despite me hu ne yi enam ma me se waso na wo say come despite wo de duru ha okọ Germany a ma me se wa na no adwane ma wudie ma me se wa nyi ono kwan ka da Lumba'S anko amfa cassette kwan ko amfa na yi ama wo fi se ma me na ka se we yes e de okrompete du na mu a ebika ma me na ka se da bi eni pasuma si de wo de man no e de wo ye krom ni wo ye santim yes ye santifo ye nyina ye free the same area the same kwan back so na nka asem oba a wo nipa we waboa wo pen no ka sa nipa we no eduru ba bi na asem bank e se wo dintima boyem na wo gyina tenten na wo fra busuani mienu nyina do mo tenase emma ni mienu nyina do mo tenase na tim ko mo obi 1 billion na tim ko tam 100 million ko hye ma me se wan semaye that actually me so asemo wotimi tam 1 billion e de mo do broni na over tam 100 million e de ma wa e de ma me se wa tie ye ewiase ni anima bi wo yenka no korɛ kwakuma ni so nim nyansa se sia me ba na me hwɛ ne video bi kwakuma no nim nyansa sia ba na me hwɛ ne video bi e die tia me kasa se wonim nyansa
Can you imagine say kasanse we okase say o say han Ghana for eboni din social media no say amano kra air trendy. Unim nyansa. Wo yiri ja wo na wusu. Wo yiri ja wo na wusu. Enti unim nyansa ka kuma ka ba ka sei. Ebi asese de wo su no ye ni nsu. De wo sere ne nsere. Ti can you imagine say me to me yiri wo ho na me yiri abre. Na achi makofo ba foforo. Na oba foforo ne ba ya. Ono no me be yiri na sinchef am oba tabi me nya sare no. Efa no afan ba bi ni jada Lumba na ama we nyina basa. Efa no a ejada Lumba na ama we abasa. Enti o say kwam that party nyema bi won mo a entwa yie. Ese se de oba abonte be kasa sa na ese oba abonte e be pa Ghana fo acho no be pa ma me se wa acho se de wo ye no entwa yie. Adenti na wo ba wo nim se nipa wo nim se wa boa obre bi atwam no. Ebre bi atwam no bi anka won hia no bia nka bibi nka bia kanya ne se bia ne wadu sei. It's a bibi say yaba adenti na ese wo gina pinti kas adabi ma mi wo abo me pen. It's say ne dadu no ba ni wo kro na se de ase me ye. It's some kasa e bia fun ba bi oni mu bia me so metima kasa ne kure. So what you say anna say kadofu nkwa yie kadadu no ma na bo awo e de oduru say ya kadadu no ba wuye na wo wuye no kura no kani kwase ka bia nka wokọ ka wo kwa nka wanti na wokọ ka wo kwa nka wokọ se ma me se wanti ene ma me se wanti ayi na se bi enti na kirenya bibi se de ekoso de ba nyina no na wo nsa hya ase. So what you say se de ekọ de ba bia wo na wo nsa hya ase. Me na de be ka so what you say. Yes. Ebi ase ye me ye ntwa kontompo nche ye nua ye nka no kure ye mfo se kwam obi osuru no kure ka bia no sani pa ko paponi ni ka no kure kwa kuma nu o se kwam that's why di ma obedient na wo yesa. So what you say wo odidi ma obedient na wo yesa but ni kwa so yesa ni kwa so yesa so odidi ma obedient se ni pa na ye bone a enti ma ye nka na obi pana eya ade na sanya me yenka yese kana kura kire wunua o sa kwam that fight o fi mi krom mi fi kofi aso no so free amwase enti enyina kuro ba ko ana me yiri free amwase but eno nchire se bibi wo na sanko ye ni kwa se menka meka enti sese no sa spiritual war no a mo ko no ye hwe ni mu nkosi da be se be wi oh bibia wo ne bre bibia betimesi. Say yes, yewura general mu yewura afifufrom wo de yenhwe say ho benko duru match no yenhwe sanche ne besisie yenhwe ankosi match yenhwe de besisie February match yes yenhwe de besisie bibia nsi a yenya wodan me na me ka che say me ka soro ka fam ka tum ekuta me de sia me wolum akwaje krom e ka wolum akwaje say ibibi mo obi anhunu say bibi wo wi ase ampa mo nchechire te sa de ya ye besane meni se da ya no ye besane menim se de wusi kan ne ekwe de omo bo posa afi ombe Lumba yie foforo no wo kan kwa bia de nkra de atodwa so de chepa ekoto man pagine kwa de nkra obi amechia no nyame nsira no wa kire mature person wa kire se onim nyansa sa bi ne yehwehwe obi obeka no kure kan kure wo kan kure kire wonu a eyesin se wotwa kontompo efi se Lumba akura na even do kura no wo mo masate mo bonnum foforo yi okura na ye be yesei no na ye nyesei wo hene be na hu se okotena yi na se bie anka ka sa yi no ayi a anka bo se himfo kasefo e betena pakam aba ka himfo kasefo betena pakam aba wo so hene bi tena pakam ana hene bi kwase enkran nko a enti Lumba onye nipa o yi nipa ketwa sako wo yayi anke o free outside country anko we Jackson. So what you say kadadu Lumba okay we Jackson. So what you say enti nyama na ekoso no yenka ne kranchire yenua enyama na ekoso abusu apanyini no onwene na wo dadu Lumba krati ase na wo ne nkanje si na yi obeje na yi boss wo esi de na obeje na yi boss wo dadu Lumba ti ase krana wo ne nka enti esi de na obeje na yi boss wo yenka ne kranchire yenua ma yentwa kontompo papa wo ka no kura na wo ka nipa bi o ka no kura bi na wo yi abusu apanyini uda Lumba ti ase na wo ne nka enti esi de na owuye obene ne kaye abusu apanyini kasa me sure say or mental problem papa maya yenka ne kura maya nsuro kan kura kire wonu ya maya nsuro abusu apanyini mental problem ba bia ukosie obi ewu esi kuntru hwa de nchi ne ko why na hu say
sorry to say yewura asante hima wo ye ni ba bi esie no ye yi bai mu ho no mu a ho ne esie ohene bi ewo esie no enti otim ka say yewura asante hima wu enti ekosi ye mo bi enho bi esie no ye ba bi eyi a ye sie wo mo na wo kameme ni kwana abusu ni nyanka ka sa abusu panyi kia pege na to atwene ya woro nnam paboa yes esa mo woro kwana abusu panyi mo woro nnam paboa efi se wonya abusu panyi ni we bibie no kyeso abusu panyi wodina fu nanam na kameme ka abusu no ho bia ka abusu panyi ni kami to nyame se ka sa ko tia ayi na se de ko me fa woni soldiers ni police a o mo se sa megu ho me fa woni police ni soldier mo se sa megu ho me to nyame se ka sa bere ka abusu panyi ka ni ba woni nam kama pege na to atwene. Yes, ko penya to atwene. Kasa akona buso no panyimu bi anim. Se panifo mu na sai wo mu kama tam ba bia kasa ba buso panyin ko nam kra no ki atam na to atwene. Awuza ye ne spiritual father ene ye na abon komoyi Lumba ko fare ba ya wono a be bo nwum bedi atam se yese wo pema nso mpema ene se wo ko wiye ya afedi ono ane nwuma kuti obo ye didi atam wo no afedi ho nsem abeto dwa ede anim guase ena ede abayi na spiritual father sunsum ko a wo moko Ajagurajah a yesi odi mutintima ene wono na wo boa so odoboni ni wo mo keke kan no ene wo chem se sane etie bia no acha match ye nyina ye wo Ghana ha ye behu ne ye besie mframa no befa ama akokɔ ne ntakra na hu ama ye hu ne to sankra sane esitie medi ne abusua pani owusu aduomi aha Nyansapo kasamfonyi se mamu nyina mo ene hwa wɔgye ahenewa komo no nansa na yedi besi ne yema ne mfa ne namba ntodwa esanse sunsum nsam de obi ahia sunsum bambo ebia na obi behia no wɔbɛboa no ama onim ne matimi akonkan a wadama o namba Kumase mampontia senua me number ne 0244 481611 0244 481611 mo Kumase asenua wo de problem bi a wo bi ara de hia ansa obefreme freme mo bi a ohia bia no ye hia ansa obefreme pato freme nka nti se papa mi pesikadro me nya sikadro ma so ye wo pese obedwon group na odi yi a ebeboa mo ama wo di yi but nka nti se pesikadro me nya sikadro e wo ma so ye nti me number na me de 0244 481611 mo Kumase mamponti asenua ho ana me kira kwan ho na me di me dwuma me da obi bia o hwe Nyansapo TV do obi bia se mo ma ba ya de ani achem a ye kɔ ayeye ho ɛhɔ ne yɛde ani akyɛm a yɛkɔ yi aha ɛhɔ ne yɛde ani akyɛm a yɛkɔ yi ɛhɔ ne yɛde ani akyɛm a yɛkɔ yi ɛna yɛasoa no ɛwɔ soro no wɔsa ekura kosua no ɛwɔ hɔ a yɛde ɛkɔ a ɛnyɛ asɛmto a kosua no ekura no anɔpa ne kura no a no ɔde hwɛ sɛne ɛbɛyɛ a kosua no amɔfɔm ɛne adeɛ a ɛno ana saa me yɛhu sɛ ɛbɛkɔ so saa yɛde ne kɔ ayɛyɛ hɔ eti ɛnyɛ asɛm ketewa bɛkɔ so sɛ yɛ a wɔne asoa no no ɛne asoa no no wɔno ɛna wɔmasoa no no okura kosua ɛwɔ ne nsam kosua ɛna ekura no ɛwɔ ne nsam no kosua ɛna ekura no ɛwɔ ne nsam no ɛdɔm ɛnyɛ asɛm ketewa ɛdɔm ɛwɔ ha no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa eti kosua no ɛna ekura no no ekura ne nsam kosua no ɛna ekura no awa ne nsam ɛhɔ no ɔman no ɛna ekura no no a ɛnyɛ asɛm ketewa wei nyinaa ɛyɛ amammerɛ ne amane a wɔn mo yɛ ɛwɔ ha sani ɛbɛyɛ a efiri de tentede kwaagye a ɔbɛyɛ kyerɛ ne man ɛyɛ buredi no wɔn mo yɛ saa amammerɛ ne amane de kaa no ɛwɔ buredi a wɔbono ɛma ntam efiri de tentede mfinhyia bebree ɛna wɔn ayɛ saa afa hyɛ wei ɛde besi saa bere a ɛnyɛ asɛm ketewa yi yɛkɔ beaeɛ a yɛfrɛ sɛ ayɛyɛ ɛhɔ ɛna yɛkɔ na afei yɛwɔ ka akyire na yɛkɔ wie no korakora ɛwɔ hɔ ɛyɛ ɛnnɛ ɛfam
ansa na nyame ya adoma wɔkyena wɔn matoa so ɛwɔ ɛhɔ no eti abusua kosua na ekura no awia na yɛkyerɛ mu de kyerɛ mu sɛ kosua no a ekura no akyerɛ sɛ okura ne man na kosua no ogye mu no de bɔ hɔ no ma nneɛma pii ɛna ebetumi aba eti wɔso kosua no mu den ɔnka ne kɛse na yɛde akura na yɛde akɔ ayɛyɛ hɔ ɛhɔ ɛde yɛkɔ yɛ amammerɛ twa toɔ ɛwɔ hɔ na afei yɛde na deɛ no akɔ akɔguo eti sɛ na wohwɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ hɔ abusuafoɔ wei ɛyɛ bidibɔ no amammerɛ ne amanne a ɛkɔ soɔ no sɛdeɛ afe bia ehu no yɛ maame nom mpanyimfoɔ yi ɛna wɔn de nnwom edi akyire de ba na afei wɔn bɛbɔ gye soɔ na wɔn yɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛba nom kɔ so ɛnnwom no ɛna ɛkɔ soɔ no eti ekyi fam yɛn fɛnkyɛn wɔn ano na yɛntie nsɛm ɛne nnwom no a wɔn ka ne bi yɛn kɔ yɛn anim ɛwɔ sɛ de bɛyɛ a nneɛma bɛyɛ bɔkɔ ɛwɔ ɛhɔ nom. Maami bedi nkomo abra nyom no akoso no na ye misa ne nsam ba akomienu na omoe maami ya mo akwa baba Nyansapo so ya nyaado na apomu te sen o nyame adum ni abosuma da wroma ya me ba to na wodi ne sen me de maami pokuya o ya den wa ha olma ya wo so abosumo no na maame ne me oh okay eti ekuyi ona aye panyina ada no ana ipa job na ni we ade amoye nsesi a yakoso no akire sai eya mamra yeye amamra kese pa ayeye no kwansa mamu ha eti anyum na omo to no ade ananya masa amamra ya yakoso ba chewo ene tie eya bosum na amamra eti moto nyom no ade kanya abosom no sa ya kofim sa dia omo ye no handai no ebe kwa wiye ye be ye di frilia ene nde ene china memene no ya no sa amamre we no na atwam anyum na omo to no keke mu nsem ni bi mamintie kira se bosom no ye di ko dem 40 days afa na ye be yi no abanti ye bie pono no na ye yi no ano ne ye hiri no ano ne tese bu bie no ye bie pono no na ye yi aboso ti ye yi no boko se de ba ya asembia ma ene wo ankasa to ma mentie oya o de wo ankasa wo de ye bie pono ye bie pono ye ya di abosom ye ade boko ebredi fo abosom ye ade boko ye biepno ye okay na say enwum na omo to no ya maami ekire mu a wo mo na de wo ma de omo biepno omo hinpno na omo yi wo ma de na omo de na bie bredi fo ana omo de wo ma de sa nwum no ana ekoso a omo tue eti omo santo e na yenko Kakasha kama ya ama mamferia je
Asia Mamia. Asafwaka Maya. Mama Ghanaian. Mama Ghanaian. Maya, Maya, go to Abafumay. I can't do one Maya. That's one to one money. Go to Abumamba. Why, Maya? That's one to one Maya. Yeah, Mamma Feria Jay. Yeah, Mamma Feria Jay. Go to Abafumay. Yeah, I can't do one money. Na ore ye hina ose eche na ote akonwamu ya na chese amamre ene amanie mu no oba nkranza kro yaka wasam de ache modada abakwasam say empanyimfo baasa ena wo mo chichi kura from se nkokora miensa edi nkranza no eno no kokora fo miensa ena wono ba ye ombegichi wo mu kro afeso sei na afasha ne ekoso a nananom etu bofo ema nananom efrin kranza emom nso ba ede wo mon monyam be kata dwumadie no so ema ne ye fe ene na ekoso yi obaka ya afie twa mu ye ne wo hene di nkomo ema wono ato nanum tuo ema wo cheche nsemu ade kire ye wo mo nipa baasa wo ba cheche kranza kro ne ye ne di nkomo ema wo cheche mu kire ye wono ne nei wasa betena akonwa mu a wode ne onyam ebeta kire akasa amamre ne ama ne eguso no ebekoso na eniema akwankan na afi wo maso abosom no ya na atebubu hima nso wono nso ewa happy a wono nso edna ne onyam aba abeta ekire ewa ha na mama me no na yenhwe se ebetimi ne nananom adi nkomo kakra yensre na yenko bisase na ekwan bebam ne ebetimi ne adi nkomo ba akumienu bia sanse me ame nana me maame prekope atebubu hima wo wahanum one nananom ahema wo mo ka ho wo mo de wo mo nyam ebeta adwumadi etese echi amena koso nana wadaroma oba medin dia bosua panyin owusu aduomi Nyansapo na medi medwuma ye mo adwomo akwa aba ya you know what na apomu te sei boko sabia ku donto nananom se obi nsi trodo mfa matoa manya ne nte se wo ne atebubu hema no kresa nana udini nyina de sei nana afie do nyina otosumiye ebe info singe ni muniso anki yemisa wadamo wama ne wa mama ne se ewre ko fi aba afuro di bayere ne mpanyimfo na abosom nsem beta abachi amba di bayere na yese eye afahye ye bredi afahye ekoso a bayere titiru ene omo pese omo bie ho no eno nti na ma ado an monyam de aba ne na ahemfo na ahemafo nti na mmaba na akomfo na abosomfo na abosomnuasa nti na mmaba mbeta abachi amba di bayere ye de ya beta ko fi aba afo achi ni na abosomnuasa wori ma so ye ba ne nti ye ma ne mpanyimfo ba ye ha nyina nti ni am ya ba ye beta ko fi aba afo na abosomnuasa achi kankamia yi haya ati amframa te gare bofo dompo abosomiti mo obedi be nyina be nti ni am ya ba ne sasama hene ne hima ni bredi hima na feel na so beta ba chi amba di bayere awuzia nana bono no eya me de yie pa urim se o kan bona emu do yie na wante waso yie kura wanhwe a onte yie nana se de wusi ka bono yima ne ye de ene se nchirima no yen kasa no yen ma ye ni nko ho ne ensua obu okro ka ne kasa na wo fere e de na wo ka de a kire enua no ye de masem se wini bia wukurom kasa mfa ni aguro nkosua obi kasa kan wo da wo kasa wo kan bona kan wo kan asante akan nkan se wo do bona roto akwa kasa afoforo dabi kan wo bona henda ene nana na wo befa so no wada ma wa ye oba panyin na wo fie die
enne said the social and the media so motofoa marantia ne bi nkura ye mpanyimfo etimichi nananom mpanyimfo binom abamu mpanyimfo binom twa wo mo adapa e de camera si wo mo so oba hema madama se wote wo na bi sa abefa wani so a aya na se na oba tan wo fa ya na we me ya kire se ye mpanyimfo na se nkwala ambre ka se tia ye se be ka se tia bane a na ba ka se tia ahemfo ni ahemafo nti sa nkwala ahen benya ka se tia he na se wuni wo be ka sa kasa ne mpanyimfo kasa nkasa ni di ahemfo ne abane atem ana me jawa mo akọ na kakra be na abeka hu behia se afahye te sei a ekoso obredi ye bekoso a na ya hye sa afen na se yesi ewiase esesa ne ho ti ensese ye ho na ye nyan sa na nanom afahye emfanto dabi o afan ye de be mfa ne aguro ye kitam sa akopim tam sa ne nyankopɔ to nsa frɛ ya na ya akɔ na nkyiri ma so ba asane aba nti afan ye de be mfa ne aguro ne wuni waka sɛ bobo twa afan ye mbotwa mu da bi niwa na bia be sia nem bi niwa na bia be sia nem nti afan ye de be nsa no bonto ntwene da bia abotokɔ so nti ye koye ni ma he fan na na wodi ni nyina bi na na fie de nyina otosu mi te hu ma ma na na fie do nyina otosu mi nu abusia nyansapo be ne yatiefuo nyina na na fie do nyina otosu mi nu ene nyansapo be ne yatiefuo nyina be ne ba twetwe nkomo e wa ha me ka bono ne kakra yanto so na yenhwe sane ebidi boyi na wie ye no amamre ne amane no ebekọ akwa akosi e wo hono mo bia o enia onu mo hwa me a me ka kire wa no se ade a ye no anya bone e ya amamre enu ne tete na nanom de ko dia nsase ne ne ma dia ya amamre ne ye sabe ye hwe ya de bibia ya ma wo wiase bibia wo peska na ba obenya bi enye sika duro enti me ameka kire man fota wo bibi hia bia bredi na wo bra na wudi na komfo aje ya beba komfo aje na amene me ma me so mi saba ko mienu na yenko madama aguro ya muguro edi be sei agura ya gure dia bra na nanam kunwie sano enfie beye ahanu adua wote ne kakra ni na ta agura ye nam kunti yenya no wo mu na se aguro we ni pie free ekon na amoko ye no mu ana munya ye sa eti sa aguro ya amuguro emoa be na de boa eyam afase moa ne de boa ne sai so an se wo kun aye dede ti wo he fanso so a eye dede ti aguro ya kwanya no wo kun mu no wona na se ya de he fa na yenim se emema no abo adaja modanta ada na ma de ye nhum sa se ma de wa hu se sebia nya do sane na nanom papa ipo ya no obo ya so ba de wa da ja da ha enye ti ma de ba ka se ye nya ho sa uti se obi e kasa di tia se enei bredi foda sukura abosumsum a awosan ka mogya de ato ho no a na na ya na wote asa na wo fa no ni ametrize na kura sofo he na kura na ku be bagi abotum ha na be bakoye sa na se ya wa sofo ni bi kura wa mo bagi tumi ni se baba bagi tumi ti san ko fa ye njiri ya de kura ye njam e da som aboa ya so nessa hano enye kunuma me asem emo mo de ya de yi ya hano mo de ukwa ji sika duro kura na ate ya ogbawu ya kura mu ha ya ni sika duro kunuma me ni ha ya de ya de sa hunhu mumwa wa wo pa wo peska eno ni ya no ha wanti di ya de ya ni pray entira fidie ne na mu no se sunsum asama ka yetim fa afidie mahwe moye mu bibia
na mo ma ni da hono Sa nanka wo ya de ehu a afidie de da so. Ma je ya o chichiri kura yi. Wo de ano no. Me ba. Me ma me ne. Ene be fra me ba bia. Me na pan ne no. E fra ne ba bia. Wana dia sa simma. Konfo aje ni ba be ma. Na wati pini no so ye ekuro. Na abusia na ha no. Na me na maka kire ne se. Kwaje. Bra. Ko mo asa na so. Sana na ne ye fra na ajuwa ba bia. Si me ba be na ne konfo aje. Wow. Ma se se nkro ba semienu ana ka bredi ho a mo de achechire bo pihidi ya yi de meka ho sasima wo ho pini wo ho na yetu kwa bra yakuwie ya yetu kwa bra yakwa chechiri pini no me nana be ma no oba chechiri ahia yem ena buom ana me nana ba no so ba chechiri kwanton so nti nam kwanton so ana bonira kuda. Okay. Nesen kontonso pinhi ana bredi munyina ana hiayem ana hiayem juma se konkonti roman kuma buama asache mpen asampraye Jerusalem nyina se besida sagwa kampo pie nyina ni nyina ye ni frankudo. Wow. Ana ni nyina wo na ye nkranza ni fahema mandi menam kude simi na so. Oh, okay. Ti ya ne efrebe diuma Aha na ne krondi ndi diuma na ye de na bredi ne bai se mema me na na ne ba abusia he ha papa sa bas yenko ne yenko bre ni yedi. Oh, okay. Mom yenko ne yenko bre ni enni Oni bredi mo be bre ana mo nya na mo di. Wonderful. Da frase bredi. Ti na na jo ba bia no wana ne ba konfo aje ne ba chichiri bredi. Baba ma wadi akonya be sei ni tna se mame. Ai. Afiwe. Ana tna se mame. Afiwe. Ya wura mi. Fiada ne ebe. Ne na watumi enu na ma adi akonwa emfi aduanan biensa sa ready ohema ani ni fahene e won kranza men ka se bredi hima ne mi o me se asase ya me dia na me ba be ma na me de ne ba chichiri kuro bredi. Oh, okay. Okay. Na mimi ya kranza ni fahema na tete no ne yeti ya ne efra te diuma ne. Okay. Dia asase da ho nyina ya mini mi abema dia sa wadi akonwa kurupinsi aduanan miensa me dia konwa etetre. Wow. Howza ba me trase mame ya nana wadi akonwa yi finsia aduasa miensa aduanan miensa 43 years aya sam ketwa ana ogusu a okwe Tawria ahode no so da so e wo honom a anya asam keto ya ne nwie kura ne ma ne enhome wo ho ade na abeka de atwa to de ache ne enchirima ne me de me ka kire nchirima ne se bia nya do nanano me ya bo ni difo ya de esa ya de ya buo nipa sikem awom bibia we are this low ba be nya hode we are here funya de ba be nya hode. Dear doctor, medasana awza nkranza ni fahema ana yane no abon komai wa kirem sa asase woni ni nua ba ma ana womo ahye womo nsa woni na na kwabra atete ana hye womo nsa womo ahwe ama bibia akoso Nyansapo so nie ade anu adi nkoma yanya mudi nsesi na eba wunyina bo ene hwa wadi ahene wa Dentini ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampupo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie e ma aseduamfo blani pie firi mantam ba hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumoni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya